morning, Attention TV so dear. Yes, we inspire you more. Attention TV na when you go so and anapa webi piece where you create and I'm at Trembedrum Din San Paulo. I koso Ghana my money amono no dear. Yadi be na Attention TV so edia besomo. It's na de bia me dear ni dear ni kotosre e pouch just and then the can we pay create so and as Attention TV so obe like he assign so a subscribe about your channel no so share kakran so. Amaye ene yekọ Berekum Senior High School aye abemu abi wo ho na nipa nyina esusu se wo hwa abemu yi na brabo ne nanamo ne dress ya wo ye nyina na chese sebe wo ye obi a wo ye trùmu wo fa ne to ya na nchemu chese abemu yi se wo be sori pass wo be she trouser de bi wo sori asekete wo sori asei wo sori aseken tight enema chese be tight na wo chekire ni be ma no na wodi egu baabi na chese yehu ni se wo yoba no ahye weavon ne ade na ne a woye ne se woye ne ho se wo ba sa na ene wo ye be ma na wa peno na wagege hu sika dia enti wo hwe be ma na se wo petonga ne ba ko bi atu a na waka cho se wanya ne menses ene ne ho mfa no ene sei na chese wodi wo tu wodi wo sheda na chese wo ye be ma na so wogi mmema foforo esika edi we na okwaje nipa ba akusika na nipa no edede na so wo ba bi nti won hia na sempo ni so wonye bibia wo mu ni nkomo at least ai wo mu suso so mu kakra ya mu ko hia yeso na nufu mu pure water pa ya twene mi asache water minim ni din die ekire mepe ni din ai na me de abetudwa eno na hihye ne boso nufu ta no menyu sei na ne no hontoma adapa ebededi na ndi o seye na wanya baabi andwane sa so dem no dwane kwaji asofo pon oda ho o ma ye gina yambo no me andi mu nchemu mra ukodwa na wo akase wo ye ba na ye be ma me bema wo ye ba na ye be ma wo ye ba na ye be ma na wo no wakwa kwaji be ma ska be ma tu be ma be da agini ska ofima no onu fi unim say aduma na wo ye no unim say gay aduma na wo ye unim so ye gay what the be ma katache pa wo de kana kwe be ma katache pa wo de kana kro sanya me touch na kita me na nka ba dwa wa yi ne so atwa wo kachi ja aduma na wate iye na yepa o bia ni wo begu ani ma ase dia hwe o ti ase e waduma na o ye no nko ade ne dia broso me anula to bia pema sem na nko wanchia me ko chen ba fra na do bia ye kwa Berekum Senior High School udu ho friend best sa na ne friend secondary school bremu no sa na ne friend ye se abrantie bi wo ho your friend no wadi mfie dunkro 19 years your dia de friend no eye Edmond na Edmond no na de abeto dwa chese abrantie we abrantie pa uje ogina ho a wo se abrantie nie na edu ba bia wo hunu de ba na dwene mu se sebi adwene ne mu aka wo se de na asi o na wa hihye ne ho so oba yesi otimi di pure water yi no de ahye de boso ene odo nsa mia so anome obaka sa nufuo nso na ye pure water ene odi bibia nyom no pampen no address de ne ma ahye ne to aye nani makeup ahye wig uhu na obaka so oba ene yesi odi bu nkrofo fa so wo Berekum mpotam ho SHS ni akoda awu 19 years yanko amaso na yensa ntwoni Erika Moako ho yanko bisa ne se de pote na odress sa no a wodi gifri nkrofo ho Erike ma hai mejo so sewa abranti Edmond asamunya ye kan ade wodress sa no a aya ode yedan But I say, Sabi do be pimu ewo eye biadai ewo Berekum East ewo Bonomantemwa. Around here Edmond o bonity sabe pepe or dress it say eye obana or dress it so obana na udimua o freno na waba wonchen sika ene eso oje wo ho na waje ti du se opesa woni ni bibia o se o me no fo eye me ya o ene manya me menses ntinya de metimi no waye bibia nti bia first kama me no ascend de amana 20 series 50 series 100 series na no na abante ba ko ana o ka ho e kire se
ontimi ma ne nkyɛn nti onhyia no ɛwɔ bi adan na ɔmɛgye ɛyɛ sika no ana osusu sɛ ɔmɛgye na ɛno na abrante no kopie mu ɛwɔ bi adan sɛ ɔkɔgye sika no a ɔkɔduru hɔ no mu na abrante no ɛwɔ hɔ na ɛno na baako kaa sɛ osusu sɛ abrante Edmond a ɔkɔ school ɛwɔ ɛyɛ Berekum Senior High School best ɔnyɛ ɔbaa isan sɛ ɔhwɛ ne ne yɛ baako mmienu bi a ɛnyɛ sɛ nneɛma ntene ne yie wabɔ n'asom kama ahyɛ ne mpaboa adresse kama na ɛno na abrante no yɛ sɛ ɔde ne nsa ɛkɔka ne nofo saa na ɛyɛ pure water sachet one bi na ɔde ahyehyɛ ɛyɛ nofo no mu ɛhɔ ɛna pae a ohun sɛ ɛyɛ nsu na na abrante no de ahyehyɛ hɔ na ɔmo de mirika tɛntɛ edi abrante n'akyi a ɔfa saa kwan no so a ɛba bepie ɛyɛ senase ɛyɛ ɔno ne kuro mu a ofiri na ɛhɔ ɛna amanfo hu sɛ pressure na ɛyɛ ba na no ɔden na abrante no de mirika kɔwura asɔre dan mu a saa bere na asɔfo nso efi asɔre dan mu pia na dwona usia no ɔgye abrante ɛyɛ Edmond a ɔmo hwɛ sɛ obi bia ɛmfa ne nsa nka no ɛmmɔ no ɛnkuna na ɛmpira no ti sɛ wabɛpie mu ha de a arɛ hɔ papa ya de abrante no ayɛ akyɛ papa ɔwɔ school mu nyinaa no ɔyɛ ɛma ɔyɛ boda ama mpanyinfoɔ twɛn n'aso ayɛ ne day student a still la ɔda so edi saa adwumadie no usia wo na ayɛ bɛrima a ɔgye wo nɔmba no na odi nkɔmɔ a na wagyegye wo nkakra nti sɛ woanya no na anyɛ biribi de ayɛ te sɛ woatwi wadi nti sɛ woepie mu ha de a saa na abrante Edmond ɔyɛ ɛwɔ Berekum East ɛwɔ Boromantam. Ani areke ayi papa wan susu amia pure water ni sɛ no fu ango because pure water rubber na wo ho na den kakra enti for you so be mia na pai de na sɛ wan susu amia no fu ango amia no pa o ana wa amia no kase sawa bebre na eka abrante na okọ no ho sɛ nka okɔgye sika no na ɛbɔ no suspect sɛ abrante we hu ne yie enti sɛ ɔso ɔyɛ ɔba ɛne ɔmbɛhwɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɔyɛ ɔba na ɛno na kitikiti no ba ya ɛmo ɔmo yɛ sɛ ɛne ɔmo mia no fo na hwɛ sɛ ɛyɛ no fo ankasa ɛno nko mia ya na ɛyɛ nsu sachet one bi na ɔde ahyehyɛ brazier no mu na ayɛ sɛ no fo pɛpɛpɛ ɛna na ɔde gyina hɔ no ma na dwo a ɔhwɛ sɛ ne video ni twagu a na abrante no n'ani ayɛ kɔɔ a kyɛ sɛ ɔbɔ n'ani a na sɛ ne suo nko ɛsan sɛ wayɛ akyɛ afei na cap no ayɛ ma abrante no nso akye na ɔmo nso ayɛ ɔmo adwene sɛ ɛnya ade ɔmo no ho bɛkyɛ no bebree na ebepie mu hɔ esusu sɛ watwi ɔmo adi ebi kura wɔ hɔ no mu a otimi ya na wodan safo ano wode baako ama no na meba wɔ hɔ wɔ hɛn ɔso wɔ mapie kakra wɔn mran sɛ wabie pono no na nneɛma na wayiyi na ɔde kɔ nti bebree na abɔ na to hɔ a ɔmo behyia mu ɔmo hu saa no bebree na afi sanase ne biadan ɛde Berekum kuru mu rɔhyɛ kɔ baabi asɔfo no asɔre wɔ ɛkɔ hu sɛ abrante na odi nsɛmɔ ne gye amanfo sika ewurawura amanfo dɛm sisa ɔmo nneɛma no ɔno na yɛakyɛ no na yɛnhwɛ abrante ne su te sɛ wo sɛ wɔ mɛma ne bi wɔ hɔ a ɔma yɛ kodwo besia wo hwɛ ne sɛ deɛ ɔkasa bɔ ne nsɛm to ne nsa na hu saa sɛ ɛmma su wɔ ne mu yɛhwɛ video yɛ nhu ne saa adeɛ but abrante no tietie wɔ montre so a saa na ne yɛ tie ana san sɛ so ɔte saa deɛ ne ɔkasa ɔyɛ ɔba a wobɛgye di ntɛm so san sɛ mi bɛrima wo gya ɔnyɛ pɔnso no ɔde afa n'anim furuban ha ne ho baabi a akɔ no ebetumi asɛ ɔba ne yɛ sɛ mma ana sɛ wa sɛnea o nante a obi hu sɛ woyɛ ɔba na abrante ni twa wo na wo tumi sɛ wakɔyɛ nneɛma pa wo ɛsɛ school mu ho nneɛma wayɛ schoolfoɔ no wɔ school nim no ano ɔdi eti ne yɛ ka sɛ ɔba kɔ ɛyɛ senior high ba sumdwe na sɛ wamfa bibia ma na wada nyankopɔn asekɛse pa because nneɛma akɔ so we mu nyina ne yɛ ma no ɛwɔ school ma nyame na ɛwɔ sɛ yesu frɛ no ɛkwɛntwa na mbɛsom akra